ɛna ɔwɔ abɔnten na ɔyɛ dɔmɔ na dɔmɔ afɔwɔ se yɛn twen na dɔmɔ afɔwɔ se nam se a ɛdiɛ na yɛ kɔ so diɛ na yɛ kɔ so ditekya mi ti asam nim wana mo sɛ noom ɛnya bunnifoɔ nyinaa na yɛ saa biifu yi biifu yi firi bɛ bɛɛbobi odi pa baako pɛ bii na wɔn pɛ so kanna asɛm bunnifoɔ nka saa asɛm yom ɛtim wɔmmɔ starte saa ntɔkwa noo soosha ne meediya no so no nanne m tì

Ebi ameyo hinu o me cyanide ha mi me e mi chief for mi ha mi on oh, zano manuman but unu ya person we yan an ka o twembu no fu ni nyina bi na ka say me kun a amammo am obi ade ne ho sarala o munsu person o munsu somo o munsu e tu unu ya starting in normal way we social media so no akasa ne we we di we atem no backpack kwa beta na chini sanu manuman enu e ya na me vidu video bi a o mun di na babo ntin gana footi mi chiapa gbede ase wɔn de video n'aba abɔnten a ah, ɛyɛ e nkurofoɔ e e, yi ɛkyerɛ sɛ sase eya a yɛɛkasa yi nana dɔ maa hene sase eya a yɛɛkasa yi nana dɔ maa hene wɔn nye president ni biem ɛɛmmabunu e house of chiefs namsi ah sesɛn sɛ se. se nkurofoɔ naa ɔmo so bi nso yɛ kuku danfo ahinfo ah, no, naa ɔmo so kɔ meetin ni bi no ebi nso yɛ kuku danfo ɔmo e so ɔmo apenpeen ebi ɛsiniamanfo batru ni iye s tɛdi adeɛ naa w'anya kɛɛfo na se wakye wɔn nyinaa ma system naamɛ bata wɔn no ho naa at the end of the day no antwɛ a nkaofo no nyinaa bɛyɛ sinima mɛ afoni atwe na wɔn no akɔsibin na wɔn nso hyɛ na wɔn ankɔ na adwene no wɔn mpɛsa system no etu wɔn ko ne ntɔko a wɔn reyɛ ne dɔn maa no ɔbɛɛ ne dɔn maa no ɛna wayɛ ne bono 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 ɛna nkaofo yɛ atam papa yɛ di na akɔ ipue mu wɔ kɔɔto kɔɔto no wɔn ayɛ ne judge wɔ

padei a wɔɔ bɛka sa yi yɛ eh, sɛ katiri to yɛ eh, mpaifi tinsɛm a wɔno wde Na gwa nana sabagyafla sampa mahene The personal assistant naɛkasɛ yi ɛdamsi abusuafoɔ eh, memwɛstimo ta m bebrei no neɛ mepɛ sɛ me nne mo ka yɛ very simple ɔmmerɛ eh, aso sɛ to aba ne yɛyi president any eh, vice any eh, five me, me representatives a eh, ɔmogyina homa m abono house of chiefs yẹ yi ọmụwiia n'ọmụakwakọka no national house of chiefs mụ ẹ mụ ọmụayẹ adwuma nti within week a yowomụ yi ẹnna sẹ so ọmụ yẹ nominatiọn na ọmụ tuaba nọ within dis month mụ efisẹ dọmahini a wọyẹ the president of the blue regional house of chiefs nọ no, n'edwumadi yẹn nyinaa bẹbẹ n'awie yẹ on the thirtyth of this month nti sẹ yẹn nya ayeda yẹ bi renew ni mandate.

ɛsɛ sɛ wɔka ho bi yɛtu aba a watimi ato bi yɛtu aba nsoawatimi akɔpre bi na dɔmaahene ayɛ sɛ wɔde nana pepers kɔ ne yɛ gazet nanasanmagyafla ne ɔtumi bɛyɛ bi no dɔma ayene ne nanse yɛ nnoɔma bi sɛ ɔmpɛ soɔbɛy ɔmpɛ sɛɔde bɛkɔ ɛfiri sɛ ɔno no fi sɛ deɛ ɔno no pɛ no neɔ sɛ ɔwɔyɛ na mmara no nso nka saa mfa sɛ dɔmaahene atwitwaa so ne ni sɛ ɔmfa nanasamaafla pepesni kɔno amma kwan mma nanasamayaflaa ɛnkɔ kɔntesti president anaa vice anaa sɛ ɔbɛtu aba ama obi ne sɛ nti no nanasamayafl hunu sɛ wɔtena se ma saa ba toɔ yi kɔ so a na yɛatia ne fundamental human rights so nti ɔmaane layes ha faru all di procesi a ah, ọ dị court. akọkọt ah, court ọkọt nse minumunu e eye the national house of chiefs any electoral commission sir court en bụ obi entu o nsu sani ebe ya a anan ke so esi omu iya na no omu yi president any vice any anamusi 4 5 omu. na so omu yi no na intimin kọsụ ifise ɔno na nasambajafo a yɛ so wɔ temi gyina bi ana yɛ so wɔ temi tu aba ma obi no ɔmo ayɛ nnoɔma bia ɛd ɛnteme mma a ɔnya kwan ɛnyɛ saa nnoɔma no bi nti kɔpem sɛ yɛbɛ yɛn no bii bia na wɛte mea to aba no bi ana wɛte mea gyina ya ma yɛto ne so aba no mma kɔt ɛnna mma kwan ɛnna mma bunu regional house of chase no ɛntu aba ana ɔnnɔ mmeneti obi ɛnna mma national house of chiefs ɛnjini ntomo nti yɛde akɔ court ɛma court ahyɛ sɛ 30th october ɛna court bɛ tena saa injanction application isu, miramuno, ne so na wadi na court mmaramu no yɛnya afaale na yɛ asɛte bu idiɛ it is dim asan injanction nti electoral commission yɛ adule yɛ asɛte bu wɔm a wɔmo nim sɛ ampa sonyane aabono regional house of chiefs nomination.

na wahwɛ nsɛm no granti, Enti, then, ye, ye tubi, ba, a yɛde atoto krataa so no sida sɛ ɔbɛgrante anaa ɔbɛde nai nti ɔntil den no deɛ yɛntimi nominetuo bi yɛntimi bono wɔbono house of chiefs nti saa nɛ te nti nyame yɛ adom a ɔn the 30 of this month 30 september dɔma ahene ne president no a wɔdi ne regional reginal of chiefs nwano, ye nyoma nyoma no no a ɔde yɛ nsɛm ne nnɔmannoɔma no ɛbɛbɛ wieiɛ after 30th ɔnyɛ president biom no house of regal president any representative biawɔ hɔkɔpem sɛ kɔɔto bɛtena asɛm no so nowdetermine te saant very simple nana fula, e ye paramount chief of sampa traditional council ɔno nsono ɔyɛ of ofthe bono regnal hous oesnnkrata asɛm ayɛ sɛ yɛde kɔ na nka ɔtumi gyina no wɔto abane bi anaa ɔpere ne bi no dɔmhenefii sɛɔyɛ ttmannofpsn

Obi ampɛnubɛɛbi ntena na obi ahwɛ kwan bɛ fa so wɔn to a bani wini yɛ kweyi fofora nipa koro nso abaa bɛ to ne dwumadie so ba sisɛ deɛ ɔnyɛ bono pɛrɛsidɛnte naho ahwan ne kɔɔmini de sambeabia obi anten bɛɛbi nwɛ ne ho nao na ɔna dɔn maaheni die.